Appiah no adia se kan kase woda dom so no sire dom wono so abrewatia afa no unity yewura nam bre wono so batan kase obeta chire abrewa mu akwa bedo manso kwanta Amanhema manso kwanta Amanhema manso kwanta adia fe ni yemfa ni sie wo propose proper manso kwanta Amanhema esoso enenam nana afakuma sika dia odini sia egaye adia odisi a enyaye manso kwanta Amanhema kro nana ya santoa wogu kro nana ya santoa etweso Amanhema asuade sia yankan kese abro nam da chadache adia fa nam o nana ya santoa nam wodi amro nam abro ya mu akoba nana ya santoa no waka Asanteman ya wabuaji Asantehene Asante yewura ya mu akoba do wabua ma Asante atwiri nyame dase bru dase adan kokofu Amanhema enam ya ka kokofu a Asantehene nua Asantehene bibia no eti abrewa wakwatena fie ni wonua nom sane Asantehene amana ne amane yete no won na fie kase nyina ne dia eti wokwafitia mu ti na ehunu se na anu bi ba ya womukwadwa kase mu no na kokofu nyima de esense efie ne yafunu na fiche ne brebo nyina ne de nti abrewa de wokwafie na wakwatena se eti na yehu de nti na kokofu Amanhema ana woduru ha ade na ye ne dia ade na ndia efie nyina ni fiche na bonten aya abrewa tia ne dia bia abrekum wo na abrewa wose wonfa bibia nyi no no na abrekum Amanhema ana sabre abrewa wore nim de na ho fe ebeboa ma Asante Appiah sense wose wada Asante wotwena Asante asokori brekum wono na sabre Asantehene ye ne kakraka enu nti na yehu ya abrewa wose wontena brekum moda ma sabre Ghanaian Asanteman ade efenam ade efe kanya se na be wona matu yamfo efe abro so Asantehene ti na omuti baabi omotwena Asante omoda Asante ma manutua ade ya se wotena wanyeye na be wona matu mwa ya mra efe moda nso ne ma se odo ya mesira mo Samre Asante achim domi abra Amanhene wone ne mpanimfo ana adura yesie na asia ma Asante na asia ma Ghana nsoso Asante achim domi abra Amanhene wone so adura wode ninim de ebeboa efododo wohin mo bru modo Katachie anam yelwa na asumya Amanhene ananam katachie tiatia fomboko encha na akraba na so wabo pega asumya amabi aka Asante wohene se ni nyina ya sompa na wasum liwra ni nyina ya som awade eboa amabibia aya kama na asumya Amanhene
Kwabre Himai Nana Sawansai Asantehene Brempo Kwabre Himai Ahene Asantehene Brempo Anam Heba Nana Sawansai Katachia Namo Kantin Kanam Ema Sawansai Asantehene Brempo Sawansai Wasi Wababu Ma Asantehene Asante Eti Yewa na Sabre Onam bra so nyina atwasia gabe mayire na atwasrebo wono so awa habi kukuamu ane ahafo amaye no brekum ane ade sunyamu nyina ababua amasabi yawura nom ababua amasantehene sanse wotu ndom bekwa wa ha sei asumna wa ha kokofu wa ha asumnya ne adehia nyina aka ho na amampohima adwoso na adwosima ogu agro ya Asantoa omunyira trase ni animdefo a ewo Asanteman mu kampere sakase na no nyina wa habi a mobua sansam panese wokuni tini sarati ya toa echi eno ti Asantehene se wo kwa na ono omunyira ana ekọ ma anna kuma sha brempafo Asanteman mu Amanhene ani Amanhema fo nyina ababua maso kwanta mayine wa ha wona ne hema saa so na becha mayine wona ne hema wo munyina ababua amana atwadia yawa na se atunya mekase wo Asantehene do bin kanwo na wo kana no ka Asantehene yawa atrase wo di ade
We welcome the French ambassador to Ghana, His Excellency contract and get a first war. Get the round Pajak Mano. That's a net or didn't was like I said. Chapter 1 of the book is titled The Royal Meeting before the Golden School. Chapter 2 is students the bed of the Golden School. Chapter 3 reimagining kingship within the democratic republic. Chapter 4 transforming Manchester Palace into a modern governance center. Chapter 5 has the title The Final Habitat with Asanteman. Chapter 6 Education as a foundation of development. Chapter 7 The 2-4 Foundation Institutionalizing Philanthropy. Chapter 8 The 2-4 Straight to 2 Decision Charity Foundation 27th anniversary of His Majesty. Bube, the Brabes is Bube. I buy a day. Crap, Preko, and him Sabe, or Grandpa be a secret, and was what others. Anyone to Nafi, Emma, I said, Blani P. Freeman Tamba, he say pay, and young Quandewa, lay a sotron white. And son, or dear Sbefitana, my quad Ebenezer, what would turn in some of the morning. You are a new reclaiming. We are so for Brownie. Tonte, Yanam Sania, Nyansapo. I want to take on a money, I can see, and take a bonnet, Fenam Quatriqua. What our amount to my effect, Nidin the saying. Nidin Obama. Akolawa no so pese otimu usuma ense bratam the family honhon hia na Amerikasa sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi no ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya